Court sɛ Lumba na yie no ɛma yɛnyɛ. Nti abusua panyini ɛwɔ problem kɛseɛ paa. Accra High Court sɛ Lumba na yie na nanka yɛahyehyɛ sɛ ɔkyena yɛyɛ no wɔ Kumase Baba Yala Stadium no, Accra Court sɛ ɛma yɛnyɛ. Nti abusua panyini adi fɔ ɛwɔ ɛnɛ court ɛfrɛ a yɛfrɛ yɛ ɛwɔ Accra High Court no. Na ne yɛnim sɛ asɛm no saa na ɛbɛkɔ. There is a new update a ɛno nso aba, ɛkyerɛ sɛ Accra Court sɛ Daddy Lumba ɛne ne maame nom ne n'abusuafoɔ a wɔde asɛm no kɔɔ court sɛ ayie no ɛma wɔn nyɛ no, ɔsi wɔn ntua 2 million Ghana cedis ɛmfa ma abusua panyini. Ne nyinaa ne sɛ abusua panyini sɛ waspend sika sɛ ɔde bɛyɛ dɛn, ɛbɛyɛ arrange ayie no for tomorrow. Nti sɛ court sɛ ɛma yɛn nyɛ ayie no ɔkyena a, ɛneɛ ka anaasɛ sika a waspend no, ɛwɔ sɛ Daddy Lumba, ne yere ne ne maame abusuafoɔ no a wɔn se wɔn nte aseɛ ma yɛnyɛ yie na ɔkyena na wɔde kɔɔ court no, court sɛ wɔn ntua 2 million Ghana cedis ɛma abusuapanyini by 2 o'clock pm today in Ghana. Nti na deɛ wɔ hɔ no na nyantobaseɛ na memfa wo nwura nsɛm no mu na tie mu yie. Ɛyɛ nsɛm bebree yɛaboa no, yɛatwetwe no nyinaa maako maako from different angles. Tena ase na tie bi na fa to tim sɛ Lumba yɛbɛtumi asie no anaasɛ yɛnsie no. Yɛnkɔ ne nkɔ tie nsɛm no mmerɛ sisi a. Da yie yi a court atwa mu no ho na moma yɛnkɔ court dan no mu anaasɛ court dan no ho, sɛnea na asɛnniɛ no esi ɛkorɔ no. Yɛwie a, yɛbɛsan atoa so a ama bra kwan mpɔfoɔ wɔ court dan no ho. Na abusuafoɔ, deɛ asie nie: abere a judge no ɛde maa sɛ injunction no asom nti ayie no ntumi ma soɔ no, ɛna mmirika so paa biribi foforɔ sɛ siiɛ, ɛne yɛsan frɛ wɔn sɛ mo nsan mmerɛ o. Nti foforɔ bi asa asi sɛ ɛyɛ appeal asa asie anaa asɛm no nniɛ no asa akyima akɔhwɛ baabi. Ne nyinaa yɛboaboa ano de abrɛ mo. Na deɛ sii first one no a judge no kaa sɛ wɔmpene soɔ no, momma ne yɛni kan kɔhwɛ ɛno mmerɛ ansa. Abusua, ne yere, abusuafoɔ no nyinaa. Nti lɔya Awurade ɛnam no so ɛyɛyɛ ɛne ne ba office wɔn ni lɔya bɛdi kan ne mu akasa. Yɛde aseda ma Awurade. On 13 as announced. The court has also given direction that the Ebusuapanyin, that's the first defendant in this matter, should meet with the immediate family members and then arrange how they will together in unity conduct the funeral of the legend Daddy Lumba. So that is the decision of the court. Counsel, there was five orders. The last one, what was it made of? You were to see the registrar and sign some undertaking. Yes. I mean, the court, this is just an interlocutory order, and the substantive matter will be gone into by the court. And when that is the case, the court would normally like the applicants by whose application the funeral has been injuncted to undertake. So there will be an undertaking which will be signed within 5 days. Yes. Yeah. Counsel, going forward doesn't mean the funeral is not coming on today. Yes. It is not coming on the 13th tomorrow, as announced, because the court has seen that it is through what the plaintiff applicants were alleging, that they had been sidelined. They who are the immediate family members have been sidelined. And also the court recognized that there was an ongoing police investigation which must be allowed to be concluded to determine the cause of the true cause of death, because as you have heard. Sɛ yɛn yɛ deɛ yɛ yɛ initially na yɛayɛ kra de sɛ yɛ pɛ nka bɔ mu ba, ɔno abusuapɛni na mbɛ nka bɔ mu o. Wɔyɛ biribi a ɔmo yɛ amaneɛ o, wɔyɛ biribi a ɔmo yɛ amaneɛ. Nti initially na ɛka sɛ wɔde wɔmfrɛ yɛn no, wɔne yɛn ntena ase. Yɛakɔ ahemfie, yɛakɔ ha, yɛakɔ ha, yɛakɔ ha tete. Anytime bi a yɛbɛhyia biara, yɛnyɛ hyia a wɔma. Nti ɛba saa nso a, ɔno nso so ahyia a, yɛn nso so yɛnyɛ dɛn, yɛnkɔ insɛ sɛ ɔno a ɔyɛ abusuapɛni no kɔ ɔbɛmi yɛn nyinaa yɛahyia no. Ɔnyɛ bi saa da. Eti ɛne term biara ɔne nkurɔfo hunu bi sɛbsɛb wɔ sɛ wɔn yɛ abusuafoɔ nko. Ebi wɔ hɔ koraa menim wɔn, wɔn asesa wɔn na wɔn yɛ deɛ wɔn pɛ so ɛho. Ɛna sɛsi akɔɔto aka asɛm a yɛdi. Ɔfa korakora. Wɔfa ase din a wagye amanɔne ne ɔman Ghana mu ha, ɔtɔɔ fam bɛtɔ nnɛ. Yɛbɛka sɛ yɛnya n'asɛm pom asiberɛ ɛha abusua. Sɛ ɔtɔ fɛ bɛha abusua paa, ɛha abusua Da biara da nsɛm foforɔ ɛwɔ Lumba ho. Meyɛ nipa kɛseɛ o, ɔ meyɛ nipa kɛseɛ. Menna esu nko a ne awerɛhoɔ nko. Ɛha abusua ba deɛ na ɛha yɛ koraa ne de deɛ na abusua panyin yɛ dɛn ɛyɛ no. In fact, ɛnyɛ sɛ ebi a Nyame na ɛyɛ yɛ adɔm ɛna nsɛ kí ɛba kɔɔto yi, ebi a yɛbu ayɛ pem sɛ yɛn ayɛ nkɔyɛ biribi ayɛ pa nka. In fact, nka ebi koraa ɔdae, oh, nka ɔdae already no koraa. Nam ka sɛ ɔno na ayie no koraa ɛba so a, meyɛ dɛn menkɔ? Ɛna me nso so menkɔ ana meyɛ bɛrima a sɛ meda mmaa mu so ɔho nti me na manyini wɔ ɛɛ mmaa no mu ɛne ɛɛ wɔfaasefoɔ a wɔn aka no nyinaa wɔn susua. Eti asɛm yi baayɛ, me nko ara na sɛ bi afei spokesman obi te sɛ Papa Shi yɔnko obi si onua ɛna odi anim na ɔyɛ biribiara ɛna esisi nkunimdie ayɛ dɛ abɛ nse kura makoma yɛ mbea ayɛ mi sɛ sini nti mu nya me na menkɔ ho me. Yo, ɛɛ ɛɛ kɔɔto dan no, abere a judge na yɛ nsɛ ɛma soɔ no, na nsɛmtwerɛfoɔ ɛfum alɔyafoɔ lɔyani no ɛho ɛne abusua no a ɛde asɛm no kɔɛ no ho. Na Ama Brako Ampɔfo wɔn no ɛna kyerɛ sɛ wɔadi nsɛmbusa no anim. Wɔn nanam te ne ne a wɔbusabusa lɔya no nsɛm bebree ɛma nsɛmtwerɛfoɔ nkae nso ɛɛ agye mmuae no bie no. Na asɛm a lɔya no ɛka no sɛ ama so, ama so, ɛna ama busa nsɛm nti na ama so no korakora ne sɛn, because wɔhunu sɛ asɛm bi point point bɛ sɛ ebi san atoatoa so. Ɛna lɔya no ɛrekyerɛ mu sɛ deɛ judge no pa so wɔka ne sɛ edi nkan no, apolisifoɔ yɛ investigation bi afa adekorɔ pɔte yɛ kum Daddy Lumba. Ɛno na apolisifoɔ no nwie saa adwuma no, na saa mmuayɛ no deɛ, apolisifoɔ results apolisifoɔ de bɛba no, ɛho hia paa wɔ Daddy Lumba na yie no yɔ mu. Nti ɛno no ɛka ho bi. Afei nso judge no asa ayɛ no sɛ ɛwɔ sɛ abusuapanin no ɛne the wɔka immediate family a ɔpa so wɔkyerɛ sɛ Daddy Lumba ne yere, ne mma, ɛno ne immediate family no, ɛna extended family no ɛyɛ nnua mmaa nom ne wɔfa nom. Aha saa na ka family no a, saa na ɛkyerɛ. Nti immediate family no na wɔ sɛ abusuapanin no ɛne wɔn mu hyia so aho Maame Akoso asɛ wa wɔdɔ buroni nom ɛne nkwadaa no na wɔn totoɔ sɛ sɛnea ɛpɛ sɛ ɛyɛ no ɛwɔ asomdwie mu. Nti ɛno nso wɔn nkɔyɛ ne saa ɛhɛn. Nti ne nyinaa nwie yɛ ade kyɛ sɛ wɔn kɔyɛ yie no ɛnyɛ yie. Daddy Lumba ne wɔfa ɛna Ama Brako Ampɔko ɛsa akɔɔ no soɔ no, ɛna papa nkyɛn sɛ ɛyi no koraa abɔ no yareɛ. Ɛna sɛ wɔkyerɛ sɛ n'akoma koraa te to wɔkyerɛ koraa no ka yie no koraa, judge no ka sɛ wɔn nkɔyɛ yie no koraa, wɔn koraa kɔ bɛfa ho koraa wu. Nti ɛyɛ paa sɛ judge no koraa abena ama soɔ wabrɛ wɔ wɔ wɔnam wɔnya wɔhwehwɛ ne kra koraa adwane afiri ne mu dada wiɛ. Afei yɛnhwɛ na yɛnsan nkɔ yɛn anim na wei koraa no aho menim sɛ bia sɛ deɛ Nyame nhyehyɛɛ na ɛyɛ papa o, because ayie yi baa so a, anka ayi Defence Minister Dr. Omane Boamah yie no so yɛyɛ no wɔkyena no anka bɛkra hye. Oh yes, because akuku da mmienu na nka ayi ka ɛno sɛ ka ɛba so ah no kɔ de ɛbɛba so. Ɛno deɛ manso bi ansi so nti ɛba so Koforidua Jackson Park ɛhɛn doctor na ɛda soɔ no. Nti ka wɔkyena no ara no, Ghana mu akyɛ mmienu. Daddy Lumba wa wa wagye fa ɛwɔ Baba Yara Sports Stadium, na Dr. Omane Boamah nso kɔ ɔno nso so kɔ ɔno nso wɔn nso agye fa ɛwɔ Jackson Park Koforidua. Wobɛfiri Daddy Lumba Kumase asan aba Koforidua no sɛ wobɛwie Koforidua no asan akɔ Kumase. Ɛyɛ nsɛm bebree. Na yɛnkɔ ahoma no so ɛ na yɛne yɛ reporter Cornelius Agyete Agyei ntwetwe nkɔmmɔ. Wɔno nso akɔ akɔduru Jackson Park hɔ nom. Ɛhɔ ahoboa ɛne sɛn? Cornelius, mmoakɔ aba? Yɛ nua. Wokɔduru yɛ yɛhu sɛ wo nso woatwa mfonini bi de aba paa na yɛhwɛ no ngye TV ne Facebook no yɛ social media so yi yɛ a ɛwɔ hɔ grounds no ɛfɛ papapapapa. Wɔ sɛ deɛ doctor into bracket ha medicine Edward Kofi Omane Boamah, former defence minister, ne wuo ɛna ne poster bɔɔ kakrakaa deɛ aka akyire me nua. Yo, sɛ me ne wo kasa yi, I'm at the forecourt of the Jackson Park ɛwɔ Koforidua. Na wobɛdu ha a, ɔmo ama nto pull-ups all around the Jackson Park a Edward Omane Boamah picture a ɛwɔ so. Na sɛna mekaeɛ no, aha na ɛyie no ɛbɛkɔ so ɛwɔ. Sɛ mekasa yi, wohwɛ Jackson Park hɔnom a, I learnt all biribi a ɛkɔ so bia setups nyinaa is from the presidency. Nti mentumi ntwa mfoni wɔ inside. I wasn't permitted to take pictures, nti mentumi ntwa picture mfi anka wobɛhu sɛ na ɛhɔ teɛ. Nti ɔma mount canopies tuntum ɛwɔ park ne so nyinaa. Sɛ meka sɛ organisers wɔ park ne so, ɔmo hyehyɛ nkonnwa ne ɛyɛ speakers ne machine system ne nyinaa no, ɔmo hyehyɛ nsi ase. Na dwumadie wɔ hɔ ne sɛ efi ɔkyena ɛna eyi yɔ no ɛɛba so. Na mpɛ sɛ mehu sɛ anka nwummerɛ nka yi bɛkɔ so wɔ ha nom a, but yet I'm yet to see the top hierarchies a ɔmo ma adwuma no kɔ so. But as I speak, they say organisers a ɔmo hyehyɛ park no so na ɔno wɔ hɔ. Ti by the close of the day, me sure sɛ metumi ehu nea sɛ dwumadie bɛkɔ so. Ɔmo bɛ harade eyi no ɔkyena. Na ɔkyena Saturday 13th no, ɛyɛ yiyɔ no ɛbɛkɔ so wɔ Jackson Park ha efi 12 noon ɛkɔsi 6 p.m. Ɔkyena no saa na dwumadie bɛbɛ from 12 noon to 6 p.m. no, eyi no bɛkɔ so ɛwɔ ha. Na nti yɛ snippet of information menya ne sɛ His Excellency John Dramani Mahama ntumi ɛmma ɛyɛ yɔ no, because as I speak now no, ɔwɔ Kenya a ɛyɛ n'anim sɛ anniversary no, Independence Day no, ɔmo celebrate, ɔnti ɔntumi mma. But I learn sɛ ne yere ɛyɛ Lordina Mahama deɛ, ɔbɛba ha nom ɛyie ɔkyena, ɛne some dignitaries bɛwɔ ha ɔkyena. Nti like I speak, from 12 noon to 6 p.m. ɛyie no bɛkɔ so. Na afei Sunday ɛyie yɔ no, ɔmo de thanksgiving service ɛbɛkɔ so wɔ ɛwɔ St George's Cathedral. Ɛhɔ nom bɛkɔ thanksgiving service no wɔ. Nti ɔmo fi hɔnom a, all roads leads to the Jackson Park. Na afei final funeral rite no abɛ take place ɛwɔ Jackson Park from 12 noon till 6 p.m. Na Na Cornelius, ma yɛntie ha yi. Abere a ɛyi judge no ɛyɛ Daddy Lumba dɛ yie no ho manso no a ɛwɔ court no, judge no ɛyɛ nsa ɛyie no ma soɔ no san, ɛna Koforiduafoɔ titiriw paa no ɛyɛ Dr Omane Boamah fans ne ade ade no sɛn na wɔn ɛgye saa judgement no? Wotie snippet information a menya ne wotie yamafo bɔ nkɔmmɔ na eavesdrop, ɔhu sɛ ɔmo ani gye sɛ ɛbaa ne saa, because sɛ anka ɛbɔ so saa na anka ɛte sɛ ɔmo nhu sɛ na ɔmbɛyɛ a, because na amanfoɔ ani gye Daddy Lumba yie na ɛba no, people want to witness what will go on, but na ɔmo te anka te ɛbɔ so simultaneously a, ɛm sɛ anka ɛnkɔ yie ma ɔmo. Te sɛ ɔmo de sɛ ɛyie deɛ no emu ate na ɔmo bɛnya kwan a witness tu nyinaa. Afei nso koraa, possible bi a ɛbɛma Daddy Lumbafoɔ no a anaasɛ Ghanafoɔ a nanka wɔn ɛɛpɛ yie akorɔ na wɔn atwa ntoma akra wɔbɔ no ma sɛdeɛ ɛyie kyɛ sɛ sɛdeɛ ɛyie fever no asi awura akɔfoɔ mu no, ɛ ɛɛ Dr Omane Boamah koraa yɛda ɛyi abusuafoɔ no deɛ aba so no koraa no, nipa no bebree bɛda wɔn ase because kɔm nya baabi nfa so ho. Nti ɛbɛma Daddy Lumbafoɔ no nyinaa san ba abɛka Dr Omane Boamah ɛdeɛ no ho, ɛnyɛ saa? Sure. Ti sɛ na meka no sa no, sɛsi ano chief mourners, abusua, okunafoɔ, mma, Christ the King Catholic Church a ɔkɔ wɔn kran, Omane Boamah kɔ wɔn kran, ɛna afei St Georges a wɔn no Koforidua Cathedral no, wɔn nyinaa na wɔn to wɔn nsa frɛ ɛyɛ adɔfoɔ ɛne sympathizers wɔn na wɔn mmra na wɔn bɛgye wɔn saa ɛyie yi na wɔn mfa n'akyi korakorakorakorakorakora. Oh, Cornelius, yɛda ase papapapa. Nsɛmtwerɛni Cornelius Agyete Agyei ɛna mote ne ka no. Nti yɛde mo akɔ Daddy Lumba ne kurom, yɛde no akɔ ne fie, yɛde mo aba Baba Yara Sports Stadium, baabi anka ɛyie no baa so anka ɔmbɛyɛ no, yɛde mo akɔ kɔɔto dan ho awie, ɛsan de mo aba abɛfa ɛyɛ Koforidua Jackson Park ama Dr Omane Boamah yɛ a wɔka nnipa nso bi mu a helicopter edi wɔn awu yayaaya no na yie no bɛba so. Ɛho amadebɔ nso yɛde abrɛ mo. Yɛwie a, ɛbɛsan de mo akɔ Accra High Court bio, because abere a judge no wie asɛm no wie no, yɛsɛ asɛm foforɔ asan bɔ wura court dan no mu yɛ no nso ɔsɛ yɛhwɛ na yɛde ɛbrɛ mo. In the meantime, akɔ abae ama na mɛmɛ wɔ akɔ abo. Afa me dwo so o. Ah, ɛnɛ woayɛ adwuma papaapa. Menim sɛ firi ɛno ade bɛ anyina wa na wɔde card bi ama ne yɛ ɛnso yɛde ama audience no na yɛsɛ biribi asan aka kyerɛ bio. Ɛno ne yɛretwɛn agye yi. Ɔfa sɛ me ankasa me ho koraa dwiri me kakra. Ɔfa anɔpa a yɛbɛpie mu wɔ ha, papa hyee ne abusuafoɔ no nyinaa hwɛ mfoni a yɛde baeɛ na yɛkɔyɛɛ biribiara kamakama ɛma court no ɛma orders maako maako enum. Deɛ na edi kan ɛne sɛ fans a yɛasɛ Daddy Lumba Foundation no, court ɛhyɛ abusuapanin Kofi Owusu sɛ Ɔnseparate funds no from ɛyɛ ayie no a wɔbɛyɛ no biara, saa sika no ma ɔmfa ne nsa nka, ɛnna baabi. Ebio, court no sɛ ɔpa asomdwoeɛ bi ma abusuafoɔ no nti no, ɛsɛ sɛ anim anim yɛ a abusua panin hwɛ sɛ immediate family, wɔfaasefoɔ, nananom ne adeɛ nyinaa ɔka wɔn ba na meeting bi a wɔbɛyɛ biara no wɔhwɛ sɛ abusua mu no nyinaa, kɛseɛ ne ketewa no nyinaa ɛbɛka abom. Ebio, court ɛno koraa court no kaa sɛ wɔmfa wɔn nsa nkɔhyɛ apam ase wɔ court registry hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a asomdwoeɛ bɛba. Ebio, court ka kyerɛɛ wɔn sɛ ayie no a wɔkɔ akɔyɛ no, yɛkaa sɛ yɛ nnɛ na yɛyɛ ayie no. Ɔse esiane sɛ abusuapanin no yɛ meeting a ɔmfrɛ the nuclear family anaasɛ immediate family no nti no, saa taabo a n'abusuafoɔ no repɛ no, ɔde ato so, nka ayie no ɛmma so ɛnnɛ. Ɔfa ɛnna epie bae papa se n'abusuafoɔ yi bɛ jubilate yaa ɛma yɛyɛ interview a, ɔfa me koraa deɛ mafiri court ha aba abɛdu car price ɛhɔ ɛna menyaa no nteɛ sɛ court no asan abɛtena ase a lɔyafoɔ ɛfa ne fa ne nyinaa ɛwɔ court dɛm. Ɔfa mede mmirika nanee me ho ɛbae. Yɛbɛpie na ɛsɛ ɔtɛmmuafoɔ ɛmma ɔ review ne earlier decision a na nka ɛkyerɛ sɛ ayie no ɛmma so ɛnɛ no. Ɔpɛ sɛ review a court no ameki ɛne sɛ court ne sɛ ɔwɔ jurisdiction, ɔwɔ tumi sɛ ɔno ara ne nsɛm a ɔkaeɛ no ɔde nsakraeɛ ba mu. Nsakraeɛ a ɔde aba mu nyinaa ne sɛ wahyɛ the applicant, ɔma ɛde asɛm no baa court no, ɛsɛ ɛnɛ sisi a mene ɔka sɛ ɔfa ɛbɛbɔ 2:00, 2:00 ɛsɛ sɛ ɔmo tua sika 2 million Ghana cedis, ɛnɛ sika 2 million. Ah, ama dabi to si dabi o, sese a meka sɛ yi aka sima 3 na abɔ dɔnko, enti wɔn wɔ one hour to pay how much? 2 million Ghana cedis ɛmfa ɛma respondent no. 20 Ɛnyɛ saa billion deɛ a, asɛm na 20 billion sika dadaa no mu 20 Ane, billion ɔfa. one hour ntam no Ane, wɔn bɛtua ane, 20 billion. Ane billion ɛsɛ sɛ ɔmo tua no ɛnɛ. Ɔmo ntua nfa ma abusua sɛ ɔmo bɛtua to court ha sɛ ɛbɔ 2:00 no na sɛ ɔmo ntua ɛdeɛ a, ɛneɛ baabi a Daddy Lumba na mu ne wɔ bia home na ɛwɔ ne san so yɛ sue saa party no nti no, ɛsɛ yɛ release ɛmu no ɛde ɛma abusua na abusua kɔyɛ ayie no. Ɔfa lawyer ni a ɔyɛ applicant ne lawyer ɛsɔre gyina ne nan so srɛ court no sɛ anka yɛntwim nkɔ 3:30 mpo, nanso tɛmuafoɔ no kyerɛ sɛ court no a ɔte hɔ no ɛbɛbɔ 3:30 na yɛ fiada na clerk no ne obi apon, nti ɔno deɛ ne time no yɛ 2 na ɛbɔ 2:00 a. Ɔfa me ne ɔkasa funeral home no ɛba alɔyafoɔ ɛwɔ court ha, wɔn baa ha saa ara nso na Cal Bank a ɛhɔ ɛna ɛyɛ foundation no account no wɔ no, wɔn nso baa court. Ɔno lawyer no srɛ sɛ yɛma no clarity nkyerɛmu sɛ fund no sika no ɛwɔ ne nkyɛn no ɛyɛ release ma abusua no. Ɔkyɛ daabi, fund no deɛ menka ho asɛm, menka biribiara ɛmfa mfa sika no ho, na mmom ɛyɛ funeral home no a Daddy Lumba mu no sɛ no ɛbɔ ɛnɛ awia 2:00 na sɛ respondent no, ɛyɛ busuafo a ɛde asɛm no baa court, ɛntua sika 2 million Ghana cedis ɛmfa nto court ha tete a, ɔfa ɛyie no ɛbɛba so. Me ne wo kasa yi, saa na mɛtumi aka sɛ bɔ 2 na 2 million Ghana cedis ɔfa yɛntua yɛ a, earlier decision na court no make sɛ anka ɛyie no ɔde injunction ato so no, court no sɛ nsɛm a ɔno akaeɛ no ɛnɛ yi ɛyɛ ade a wasakra mu, nti ɛbɔ 2 na yɛntua 2 million ɛmfa ama respondent na yɛn release ɛmu no ɛmfa ama busua na busua. Ama me still no a me deɛ me ɛda so kyerɛ m'adwene paa sɛ wode asɛm kɔ court na akɔdi bi mu a, anka de wadi fɔ de bi a ke yɛ otua sika bi anaa bi a wɔn de bi a let me use the word punishment, ebi anka yɛ punish no na yɛ deɛ court no kaa sɛ ayie no wɔn mo nyɛ na kyerɛ sɛ to a certain degree no wɔn a wɔn de asɛm no kɔɛ no wɔn bo paa na wɔn anya no, nti kɔn adi bem ɛna wɔn kura ne yɛsɛ wɔn san bɛtua saa 20 billion ɛnsan to hɔ aka wɔn ana wapɛ yi, ɛno na ama madwene mu ayɛ me kensenen no o. Ɔfa yɛ maa ruling no wieɛ no, ɛyɛ respondent ne lawyer, ɛyɛ abusuapanin na lawyer foɔ kyerɛ sɛ ɔmo abɔ ka nnura na ɔmo abɔ canopy, ɔmo ahyehyɛ green carpet ɛne adeɛ wɔ hɔ. And ɔfa wokɔ court a, the court can review its own decision, nti court ɛkyerɛ sɛ mmea na meka nsɛm fua mako mako enum na mede maa mo no, afei na ya ya draw my attention anaasɛ yɛatwe m'adwene asi so sɛ ane ɛyie na nka ɛsɛ ba so ɔtena ɔyɛ dɛteɛ ɔyɛ Ghana ni, yɛn nyinaa yɛ dea. Ɛnɛ abusuapanin no na wahyehyɛ canopy na wahyehyɛ nkonnwa, ɔko han saa nneɛma no nyinaa sɛ yɛampɛ sika bi sɛ mpata sika mfa ama no a, saa akafoɔ no. ɛrebɛdan ne ka, ɛbɛyɛ dɛn na watua? Ɔfa the point 5 a court no de ma yɛ order 5 no kyerɛ sɛ undertaking na ɔna ɛsɛ ɔmo de ɔmo nsa kɔhyɛ aseɛ ɛwɔ court registry no, na nkɔfa yɛ kasa sɛnti asɛm no nyinaa wie na sɛ obi ɛka bɔ bɛm a, ɛka no deɛ ɛhɔ no na afa ne fa no nyinaa na ɛbɛkyɛ atua. Ɛno na court no di kan earlier decision. Court no ka sɛ ɛfa ne fa no nyinaa mfa ɔmo nsa nkɔhyɛ krataa ase ɛwɔ registry sɛ yɛka asɛm no nyinaa wie na ɛka bɛm a, yɛn nyinaa deɛ ɛbɛkyɛ ka no atua. Sɛ ame ɛyi wɔn mu a ɛkɔ abusua mpa wɔ a kɔbɔ apata no, ɛkɔ ha canopies ɛne ɛyi carpet no na de ade kɔ sesa ntwene bɛgu hɔ nom no, ɛkyɛ sɛ adwene kɛseɛ wɔ mu papapapapa. Nti time a court no ɛbu asɛm no ara na wɔn duru mirika nfa de kɔsi ama wogyina court wɔ Nkran kɔsi pɔn so nso na ɔno nso gyina apata n'ase. Nti judge no wie yɛ apɛrɛ kɔsi pɔn ɛkyerɛ sɛ mmirika paa fɛ ne wɔn tututu nneɛma no. Nti court no san frɛ sɛ wɔn mo abɔ ka, yɛntumi mu wɔn mmɔ saa kahunu no. Meka sɛ sukuramba sɛ ka yɛ deposit because kɔgye saa yɛ nya yɛ bi pɛn ɛyɛ no ba a na wokɔ akɔgye saa nkonnwa no ade no, obi wɔ kɔ etumi ka sɛ tua deposit atu aseɛ. Eti ti si ano ɛka no brɛ a wɔn abrɛ no, wɔn ambrɛ ngu. Ɔfa ɛnɛ ahɔhoasɛm koraa ne sɛ funeral home no a Daddy Lumba mu no wɔ no, ne lawyer, ɛyɛ funeral home ne lawyer, sɔre awie ya ɛkyerɛ court ne sɛ no mmienu ne bɔ na sɛ abusua no ntumi ntua saa 2 million ne nto court hɔ a, ansa na wɔn bɛyi amu no koraa de ama abusua sɛ wɔn nkɔtie mu. Ɔkyerɛ sɛ ɛkyɛ bia a wɔn gye wɔn bia na wɔn bɛgye wɔn sika ansa na wɔn release amu no de ama abusua no. Ɛma ɛyɛ abusuapanyin ne lawyer ɛsrɛ court ne sɛ ɛnyɛ saa deɛ a, sika no a ɛyɛ 2 million a court sɛ sɛ yɛn ntua mfa ama wɔn no sa, ɔno deɛ onyaeɛ a anka yɛn nso mu koraa ɛntra 5 million going sɛ nka ɔsɛ ɛka a wɔn abɔ no ɛnyɛ kaketewa. Nti ɔno deɛ ohun ne sɛ 2 million ni sa na ɛnyɛ saa nso a yɛnte mmerɛ ne so na ɔno koraa deɛ ɔsrɛ sɛ nka one pɛpɛɛpɛ sɛ ɔmo ntua sika no a, na nka ɔsɛ Lumba ɛyɛ ɔdɛseɛ, ɔdɛseɛ nso nante anadwo. Nti sɛ ɛbɔ 2 na sɛ afei ne yɛkɔbɔ canopy, afei ne yɛbɛsɛ mpa, afei ne yɛkɔ pere kɔ pere wei a, ohun ne sɛ ɛbɛyɛ ade a ɛbɛma ahokyɛ kakra ba. Nti ɔno deɛ no nka ɔka sɛ aburo so apɛm so bere anaasɛ dɔnko pɛpɛɛpɛ ɔmo ntua sika. Court nyansɛm ɔsɛ wakasa sɛ no mmienu sɛ abusua a ɛde wɔn asɛm baa court ɛntumi ɛntua 2 million Ghana cedis amɛto court ha deɛ a, ɛneɛ baabi a Lumba mu ni wɔ biara no, yɛn release ɛmfa ɛma abusua no. Yoo, ama yɛda ase papapapa. Wobɛkɔ so a ade nam kɔɔto ɛda no sɛnea wɔka no a na nim sɛ bia biribi bɛtumi asa asi bio. Enti abusuafoɔ, sɛ mo a motie no, sɛ mote ama asɛm no ase a, judge no yɛn sɛ wɔmma yie no ba so. Ntina kyerɛ sɛ nka wɔn a wɔde kɔɛ de kɔma akɔ akɔdi bem ɛna asa akɔba sɛ wɔso wɔntumi nhwɛ mma wɔn nso asisi canopies ne aduane a wɔn anoa ne nam a kokɔ nam a yɛakyeɛ pɔ bi a possibly ɛnyɛ ka. Nti wɔn aba abɛdi bem no, wɔn ntua 20 billion OCDs na ɛka no mfa ntete bi. Na mohwɛ me nsɛm aha, mohwɛ me nsɛm, ɛka no a ebiara na yɛka yi o, ebi na ekuta mi yɛ akyerɛ sɛ funeral invitation wei no, saa funeral invite wei wɔnyɛ sɛbisɛbi mpɛ 30 nyɛ nkwankyɛ deɛ no bi o. Wɔyɛ sikafoɔ paa, wɔyɛ ahwɛadeɛ so aho, wɔyɛ ka paa nyɛ ayi pa. Hwɛ, Charles Kwadwo Fosu aka Daddy Lumba DL, legend musician, born 1964 to 2025, funeral aho. Hwɛ, etu wɔ sɛ asikafoɔ deɛ no bi paa baako ɛnyɛ kawa ne nyinaa ka ho bi. Ɛne sɛ yaba bi de bɛyɛ aduo. Nti mesan kɔɔto dan no ho, ɛna ebi nso gu ayie no ase Baba Yara Sports Stadium, ɛna ebi nso abɔntene. Nti ɛma mo nyinaa kɔ aba, yɛnhwɛ na yɛnkɔ ne kurom deɛ no. The Royal Reporter Akwasi Ɔpɔn ɔna ɔbɔ amanneɛ firi Otumfoɔ Manhyia Palace ne ahia nneɛma nyinaa. Akwasi, akɔ aba. Yɛde sɛ ɔwura GM. Sɛdeɛ ɛbɛkɔ kɔɔto de deɛ no ho no de kan bɔ emu sɛ ne kurom ne abusuafie no sɛsi a kɔɔto no sɛ yie no ma so na wɔn mo sesɛn ɛdeɛ na wɔabɔbɔ ano ɛde ma Ghana ne wiase nyinaa. Meda ase, GM. Sɛ neɛ wɔdi kan de ato dwa yi, paako so. yɛ Otumfoɔ Berempɔn hene kuro, ne saa nti ɛhɔ na Owura Kwadwo Fosu anya no baabi kuro yi, wɔfire ne maame Amisaa firi. Na woba Paako so ahemfie hɔnom a, Owura Kwadwo Fosu ne din da hɔ yie papaapa. Nanso berɛ a yɛbɛduu Paako so no, yɛnhunu nsɛnkyerɛnneɛ biara a ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ bi mpo ɛbɛba so nnɛ wɔ Paako so kuro yi mu. Wobisa kwada o, panin o, mmabaawa o, nkɔkorɔ o, wɔn se wɔn nte hwee, wɔn nso nka hwee nso nkyerɛ kɔpem sɛ wɔn hunu sɛ yie bi ɛba so. Nti ɛɛ wɔn ne obi a ɔse yɛyɛ yie biara ɛnya adwene. Wokɔ ahemfie hɔnom ɛɛ yɛmfa ɛɛ koogyan biara mmɔ baabi a ɛɛ saa ɛna wɔn a yɛpɛ sɛ yɛn no ɛbɛdi nkɔmmɔ no deɛ wɔn ɛka no sɛ sɛbi Owura Kwadwo Fosu ɛnyɛ n'ayiyɔ ho asɛm koraa nie ɛne sei ɛna yɛpɛ no. Na ntɛm paa no a yɛne wɔn twetwe nkɔmmɔ ara hunu sɛ deɛ wɔn ka na wɔn ka. Nti yɛtu mmirika hwii ɛkwan mu ɛna yɛnyaa ne nteɛ sɛ kɔɔto de injunction ato ayie no soɔ na yɛabɔ mmɔden abɔ pini ɛyɛ Baba Yara Sports Stadium, Heroes Park hɔ nom sɛ yɛbɛhwɛ neɛ ɛkɔ so a yɛbɛduruiɛ no mɛsrɛ wo a ma producers no nhwɛ sɛ ɔmo nsa bɛka video bi a ama mmaa bi sɛdeɛ wɔn si di lumba nwom bu wɔn mu wɔ ha sei no no GM Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ah Kwasi ɛda so ae mmaa no ae mmaa wɔn de eh, Daddy Lumba ne mfonini eh, ne ntoma ɛna kyerɛ sɛ ebi de asensɛn wɔn kɔn mu ɛna ebi nso ɛhyɛ jeans na eh, lady wei koraa deɛ na yi ase ata ataadeɛ nie jeans yi a wahyɛ dɛ nti wei nkɔ deɛ ɛbɛyie no no yɛ wɔbu no mu sa kɔkono a wɔbu no mu gyengyengyengyen ne mu nso sɔɛ so eti Kwasi ɛda so paa. Nti GM kɛ na nka yɛ ne a team no bi adi ka bɛduru sɛdeɛ wokaeɛ no team no bi aba bɛduru hotels nso ne baabi a na ɔsɛ lɔgye nyinaa yɛtua ka wie dada nti ka no deɛ yɛwie ne ɔma yɛ neɛ ne ɔmo asɛm sɛ sɛ ɔmo nso ɛhwɛ no mu tua bi ma ɛsiane sɛ bi wɔ anya deɛ a yɛbɛtumi arefande na GM me ne wo kasa yi sɛ sɛ deɛ ayɛ birigya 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 ɛwɔ Baba Yara Sports Stadium kyerɛ sɛ nkurɔfoɔ ɛkɔ ɛba wɔn a ɛyɛ ɔmo dɛ wɔn nso ɔmo sese 14 14 March no no ɛyie no nso bɛ ɛma so nnɛ ɛma so kyena na sɛ obi deɛ obi ahyɛ ne da na obi deɛ ama so deɛ a ɛneɛ obi nso deɛ nso no saa ɛna edu hɔ nom nso a ɛma soɔ nti aha deɛ nkurɔfoɔ a ɛnenam ha nyinaa no no wɔn nsɛm a wɔn ka no no obiara wɔ neɛ ɔkasa ɛde afa obiara wɔ baabi a ogyina sisi a me ne ɔkasa yi so ɛna ɛyɛ mama piesie apia stadium nso aba abɛdu ha mo sɛ ya ɔno nso sɛ ba ba nka ɔba no gm gm efiewura Angie TV ɛna ɔpɛ sɛ yɛne ɔtwe nkɔmmɔ kakra nti ɔdawoma ɛwɔ nkra no no ɔdawoma ɛdeɛ na ɛde ɔba pie mu hanom awie yi. Roman sɔfani ɔnyɛ ɔnyɛ first time ɛmu sɛ Roman fada bi awale ni ɔnyɛ Roman fada bɛn okura Roman sɔ dɛm ato nso odi n'akɔtere hɔ odi ne post oye pa odi ne nkui na ne tie tie asɛm agu sɛ fa nkrataa nhyia Monday wɔ court na bɛyi wo ho ano bi sɛ wobisa m sɛ mebɛpɛ deɛ wɔ ha na ɛsɛ ɔne mɛ ne yie bi sɛ me ankasa na ha baabi a gyina paa sɛ Zeros Park. Dabi aha wɔ hefa? Baba Yara Sports Nti stadium no ha so na mebɛdi wakyema a yɛde saa di no maa me. Nti nti ɛɛ wobisa me sɛ mebɛyɛ dɛ anaasɛ woammisa me question bi sɛ ma mebɔ me fie nti meba bɛhwɛ sɛ nneɛma deda yie anaasɛ. Ah, kwa kwasi eh, kwasi dwa ato antam dwa ato antam na wɔn to aso ma yɛn. Nti mi wakyema dɛ dam sɛ saa kɔpem sɛ mewu. Yo, ɛneɛ yɛyɛ mu wa wo fie a. Mea me fie nti ne tia ne tenten nyinaa ne sɛ deɛ wate no bi na mateɛ ebi hu yɛ se ɛɛ Wohu sɛ court deɛ ɔmo yɛ autonomous, ɔmo ka asɛm obi nka bi. Nti ɔmo sɛ ɔmo ayi na ɛnyɛ ama so anaa meboa anaa wo deɛ wo deɛ ɔte yɛ sɛ ɛbɛba so. Ama so. Nti nti mo mmiɛ yɛ sɛ NGFM, NGTV yɛsi yɛ na mewɔ Dr. Kwaku ɔte ne ba baako wale. Awale yɛ kyɛnkyɛnkyɛn ɛkɔ so Dr. Kwaku wusi fie no. Ne ba baako obi kɔte fra wɔ fie hɔ. Me fie hɔ na maba ha yi. Na mesrɛ sɛ Ɛkyerɛ me ani nyina na ɛni nkɔ Dr. Omane Boa ma Eastern Region na ɛyie a ma efi. Ɔba yɛ wohwɛ ɛyie a mpata yi ne sɛdeɛ asisi ti a na nka wosi sɛ owura kɔlɛfo so anim no no saa na nka Honest sɛ bi bɛhu mpata yi no sɛ Lumba yie paa ne ɛyɛ deɛ na ɛsɛ Lumba abusua no ɛyɛ nkurɔfoɔ ani asom no wɔn ani sɛ abusua no adestroy the whole front no ba stage yi stand no koraa ma mehu sɛ abusua no ne Lumba ne Ghana nni ne yie bi sɛ ɛyɛ wei me maame ama gye me akora a ɔnto dwom da no wu apɛnya sɛ ne tɛnte ne dɔɔso sen wei nti mehu yei no Lumba Ohia the whole entire stadium ne nyinaa. Na dada abusua no sɛ wɔn asi atwetwe ayie no sɛ ɔwea nam no ne yɛ bɔ stand wei ma no nyɛ wɔn ayie no wɔn ano mpɛ sɛ wɔn wɔn kyɛm bɛyɛ 20 nti wɔn kyɛm 20 mu wa apatani. Na Kwakwasi sɛ ayi ɛɛ tent yi ɛɛ ɛha nom 1, 2, 3 ha 10 ɛna ɛɛ benkum so 10 ɛna benkum nso 10 na ayɛ 20 ɛna nsa asɛ atwa L shape saa ɛna ha nso bɛɛ 5 25 na ɛyi ɛ 25 tent akɛseɛ akɛseɛ paa 25 ɛyɛ yi ketewa. GM, sɛdeɛ ɔka no saa ɛna ɛte. Ɛno nti no ɛno koraa ne asɛm apia stadium no twa toɔ sɛ wohwɛ sɛdeɛ mpata yi esi ɛte ana. GM, ne woka sɛ yɛ ano no yɛhyɛ aseɛ yɛ a yɛtutu, yɛhyɛ aseɛ yɛtutu. Wei ka wɔ sɛ kamewura ne commentary paa. Oyi baako ne maka, oyi baako, oyi mmienu na waka mmienu sɛ me ne wo kasa kaa no a ɛba ɛ palace service ɔmo truck na saa bɛsi ha na mo sɛ ɛnyɛ nto ɛnyɛ ntua sɛ deɛ ɔmo ba na ɔmo ba bɛyiyi deɛ da ɛkɔ so yaa ne pitiri sɛ deɛ ɛyie no ama so, ɛyie no si akɔnkɔn no ɛnyɛ ama so ɛnɛ ama so kyena. Kwasi, aduane no fufuo ɛno ananka wɔn mu awɔ bankye no a yɛsi bɛ yi sɛ tí omi kò gya yi fo a ɛne ɛnam a yɛakyeɛ na de ade no saa bi etutu mpata na aduane no ne nsa no wɔn yɛ ne den nie. GM, ɛneɛ megyiri sɛ yɛde ɛbɛto ama busuapanyin ne organisers a organise yɛ na baabi a sɛ wɔn bɛfrɛ sɛ deɛ yɛmɛgye bi nfa nte yɛ ka so a yɛtumi akɔ akɔgye bi de ate yɛ ka so sɛ deɛ ahwɛ a baabi a ɔhyɛ amanfoɔ dɔm ani bɛkyerɛ na ɔmo nso ɛbɛkɔ akɔ akɔhwɛ neɛ ɛkɔ so wɔ hɔ no. Ɛsɛ sɛ ɔmo de ɔmo ani kyerɛ paa san sɛ nanka nneɛma agugu n'akwan mu, nanso no deɛ court akasa no nyɛ adeɛ a obiara bɛtumi aka ho biribi, bɛtumi ayɛ ho biribi. Na ebi ɛde ɛyɛ ɛdwomtoɔ so ɛwɔ aha sei, ebinom nso so a bɛpɛ sɛ bepiri wɔn nso a ɛsu no na eti aha. Ɔdɛ yie. Ɛfɔ bɛyɛ obi a efi wa no. Ɛwɔ ade aboa yɛ sɛ nkradan. Wosu yɛ ɔkɔ. Na obi yɛ Ɔpani ni ko ni mu nyomtofo nimdifo yi si okuruba ho na o. Nti deɛ deɛ ɛkɔ so sɛ deɛ ebi de ayɛ nnwom to lumba no nnwom so ɛna ɔmo to na saa nkɔfo no so yɛ nkɔfo a megye di sɛ ɔmo ɛyɛ die hard ɛɛ ɛɛ fans ɛma Owura Akɔdwo Fosu ɛna ɔmo nso ɛbɔ ɔmo nnwom ɛwɔ ha sei no. Ɛsɛ deɛ. Kwasi, ha na hwɛ mɛyɛ kakra deɛ ebinom nso adwene yɛ wɔn mu nie sɛ abusua a na nka wɔn hwɛ ma eyie n'aba soɔ no na ebi a wɔn nso adwene akɔnkan. Kwasi, tie nie paa, wɔn adwene akɔnkan, wɔn atumi apredict ato hɔ sɛ wɔanhwɛ a na court no asɔ injunction no mu na court no amma kwan amea nkɔ ankɔyɛ yie no ne sɛ nti ɛna na wɔn mpɛ sɛ wɔn bɛbrɛ wɔn ho bebree. Nti no ebi a the size of the funeral grounds no wɔn anyɛ no kuntan because kabusua no bɛtumi deɛ ebi a bɛyɛ sɛ canopies anaasɛ mpata rooms bɛyɛ sɛ 200 abɛgu hɔ na nka ayi bɛ bandi yɛde esisi ne ade ade nyinaa na ebi akɔ wɔn retwɛn nti na wɔn yɛ ne ketewa bi saa no wotietie fam a wɔn ne wɔn a susu see no adwene kɔpɛ. Ɛnyɛ nkɔkɔ koraa. Asɛm si na woni hɔ a yɛhwɛ asɛm no ara ne atwa bi de ayɛ ɛho adanseɛ. Sɛdeɛ wɔka yi anka wohwɛ sɛdeɛ Owura Kwadwo Fosu ayi Lumba ayie bɛyɛ a anka yɛbɛtumi anya stage kɛseɛ a ɛno ɛbɛyɛ performance stage a nnwomtofoɔ no ntire ne ɛtoto wura a kɛbɛba no bɛgyina so ato dwom. Saa nso ɛna anka yɛbɛtumi anya another podium bi nso a dignity nso a ɛbɛba nso no ɛbɛtena hɔ nom. Ɛna afei wohwɛ kwan a ɛbɛfa so koraa de ne mfonyin akɛseɛ no abɔ animu no a ɛno nso ɛbɛdi adanse akyerɛ wo sɛ na saa preparation yɛ a wɔn yɛ no na ɛyɛ pahyɛ ampa. Wɔn ahwɛ da ɛnsi ne pi paa sɛ wɔn ɛyɛ biribi te saa. Nti koraa no na nyɛ nwanwa sɛ nɔpa na ebinom koraa mpo keka sɛ dabrɛ camouflage bi sɛ nea wɔka ebi koraa de bi ato so sɛ ahwɛ sɛ obedu baabi no nkontabuo ba a bɛtumi ɛno nso bɛtumi adi defend sɛ ahe yɛfa nneɛma yɛyɛ wei, yɛnoa aduane, yɛtɔ nkokɔ ne adeɛ na ne nyinaa no ama so. Nti no ne nyinaa bɛte afiri bi a. Sika a ɛda hɔ no mu nti no, yɛ nkɔmmɔ a ɛno nso kɔ so wɔ ɛfam ne Kumasi hanom sei, nkanka Heroes Park hanom. Sei no, biribiara nkɔ so wɔ ha nso nnipa no baa ɛna asaseɛ ɛpu ɛba bɛhwɛ deɛ ɛkɔ soɔ. Na ebinom nso afiri amanɔne aba abɛdu dada sɛ ɛyie no nti ɛna nkɔmmɔ ba. Dodoɔ no ara nso se Saa bere ko a ɛwɔ mu no, ɛyɛ high season a tikiti boɔ ɛredene, enti ama so no, ebinom nso ahase ɛto nkra sɛ wɔn ani agye paa, ɛnna deɛ aka no deɛ, wɔn bɛba no sɛdeɛ ɛɛ wɔn ara ɛhyehyɛ no. Nti ɛɛ GM, ɛɛ wobɛpie mu ɛwɔ ha sei a, obiara wɔ n'asɛm a ɔreka, obiara wɔ ne nkɔmmɔ a ɔredie, obiara nso wɔ ne nnwom a ɔretoɔ. Na deɛ yɛbɛka no no sɛ, seesei deɛ ɛɛ apolisifoɔ koraa baa sɛ wɔn wɔn sɛ Wɔn sɛ wɔn arelax paa kane deɛ na asɛ pressure bi ɛwɔ wɔn so. Ɛsɛ apolisifoɔ no nka mfa sɛ aka bɛyɛ ɛɛ enum bi na wɔn wɔ ha na pickup bɛyɛ mmienu a wɔn nso atu yɛ a wɔn ɛkorɔ ama na abɛka ɛɛ motorbike no bɛyɛ enum. Oh, Kwasi yɛda ase papapapapa. Eh, yɛn royal reporter Akwasi Ɔpɔn Ashanti region eh, na wakɔ Daddy Lumba ne kurom asan aba abɛpiem wɔ Kumase funeral grounds hɔ nom deɛ asie ɛna ɔde ama yɛn no na yɛne ɔmanfoɔ bi nso twetwee nkɔmmɔ wɔ Nkran ha eh, Ghanafoɔ binom deɛ na wɔn nso ɛrehwɛ ne mu ni abere a na judgement no ɛrekɔ soɔ no na yɛnhwɛ na yɛntie. Yo, ɛsɛ ɛno ɛnyɛ yɛ a yɛnkɔ yɛn anim. Na deɛ ɛteɛ nso nie, lɔya bi nso a me ne no akasa, ɛɛ lɔya bi a me ne no akasa ɛɛ off air, na mibusa ne sɛ adɛn nti na yɛnni asɛm nwie na nka wɔn akɔbɔ mpata. Deɛ no ɔno nso ɛreka ne sɛ ebetumi nso aba sɛ abusua no a kɔn mo ba abɛyɛ yie no, sɛ wɔanyɛ biribiara a Eh, wɔn nso lawyer no nso mu no no o ebetumi a influence judgement no because sɛ wanyɛ biribiara nkeka ho kakra a judge no nso betumi aka sɛ ah na sɛ mo koraa no eh, mo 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 nyɛ ready sɛ mo bɛyɛ yie no nti me me megye ma mo koraa sɛ mo nkɔyɛ a wobɛda atumi de ɔkyena nkɔ akɔ akɔyɛ yie akɔsisi mpataa nti ɛba saa nso a wo nso bɛtumi ayeyɛ biribi kakra so aho Ɛhaa, judge no nya mmue asɛm no, wobɛtumi ayiyie kyɛ sɛ ama judge no koraa hu sɛ oh, nkurɔfo no kɔn abɔ apata wie abɔ ka yesei yesei. Ɛhaa, nti ebia no nso koraa ka ho bi ti na ma eh, abusua no kɔɔ so ara hyɛhyɛ nneɛma no kɔsisi mpata nom ne canopies ne adeade nyinaa. Ɛno nso obi adwene a na ɛyɛ no no. Yɛntie sɛnea Nkrafoɔ ebinom adwene ɛyɛ wɔn ɛfa na afei yɛwie a yɛaba abɛkɔ court ɛdan no ho pɔtee. Me deɛ, sɛ me na me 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 na meyɛ abusuani nti no, ɛsiane sɛ meyɛ abusua no deɛ, ɛyɛ me me dehyeɛ na wɔatɔ no. Nti sɛ meka sɛ meyɛ ayie no ebia 13th a, ɛno ara no ɛno ara no mɛtumi ayɛ m'ayie. Ɛno deɛ me ɛwom sɛ Otumfoɔ yɛ kɛse, nneɛma bi wɔ hɔnom a ɔ ɔ ɔbue kwan de ma yɛn ne adeadeɛ but ɛsiane sɛ meyɛ abusuani no nko ara deɛ, Me no, mɛyɛ. Mɛyɛ. Ɛnneɛ sɛ me ne nnipa mmiɛnsa koraa na yɛbɛtena ase ne yɛayɛ a, yɛbɛtena ase ne yɛayɛ. Nea wɔfa ho no sɛ, mmaa no yɛ mmienu, enti dɛn nti na wɔde ato so na ɛnyɛ papa no ɔyɛ papa panin, ɔwɔ sɛ sista o sɛ den o. Enti wɔn wɔn ngyaa na papa no yɛmfa no nkɔto baabi na dɛn nti na wɔde bɛto so no, sɛ n'agyapadeɛ no na wɔde bɛto so a, na wɔn ne mmaa mmienu no nka. na wɔn ne ne mma aka. Ɛsiane sɛ ɔyɛ obi dehye o, ɛna ɔsan yɛ papa panin. Papa no, mepɛ n'asɛm paa. Sɛ meka sɛ mempɛ n'asɛm a na memmoa. Luma deɛ, ne nnwom nko ara na ɛyɛ a mebɔ wɔ fie. Nti nnɛ koraa makɔbisa obi sɛ Luma yere anyi na obi ka kyerɛ me sɛ yɛse March. March se sɛn? Sɛ March deɛ ɛwa dodo. Na dɛn na wɔyɛ Asante yɛpɛ wɔn atɔ wɔn ayɛ nyɛ papa no ayi ne yɛfa no kɔto baabi bɔkɔɔ ne yɛnsie no. Mmaa yɛ ha adwen na ne tua dan sɛ nipa wɔ yere ɔsɛ kyenkyen atwan na ɛde abɔ so ti ɔyere ketewa no so wanyɛ ne yie ba ɛbɛyɛ ne dɛ nkɔla ba mu ti yɛbɛsrɛ panyin no ɔma biribiara ntoto yie na ɛbɛyɛ yie kura mpo a nkɔɔkɔ a ɔmfa nketewa no bi nkɔ because ne kunu ma no nso mu na biribiara nyɛ fine m'asɛm no no. Na sɛ asɛe adeɛ no ɔmo si date na asɛe ɛnɛ na na yɛ expect sɛ ladi room bɛ yie no ɛndɛ nka ɛbɛba so life na nka adɔfoɔ ne anuanom yɛn nyinaa ɛkɔhyia na yɛgya no kwan fɛfɛɛfɛ but yɛsi a no yɛsan nti yɛ mu no date no yɛsi asen asesa. Yɛde akɔ na asi ɛ. Abusuapanyin no mfa n'adehyeɛ no mbom na ɔmfa date no nto hɔ na ɔnte pi nka sɛ yɛreyɛ no ɛda sei, me mahyɛ me date na Ghanafoɔ nyinaa yɛntaa n'akyi na yɛnkɔ deda Daddy Lumba na ɔnda bɔkɔɔ. Na seesei a sɛnea ɔkaeɛ, wɔma ne saman ayɛ saman twɛntwɛn, ɔntumi nkɔda ma ne ho ntɔ no. Ne yerenom no, wɔnka wɔn ano mbom, wei wareɛ, wei anware, wei yɛ sei, wɔngyae ne nyinaa nkɔda baabi na wɔmfa baako yɛ na wɔnkɔ deda wɔn kunu na ɔnda bɔkɔɔ. Sɛ ɛka me nko a nka ɔyere panin no ɔnda ɔyere ketewa no ase osiane sɛ papa no toilet o ne dwonso o ne nyina ɔyere ketewa na ayɛ dɛn atumi atena ho bɛsi saa bere nti ɛnyɛ sɛ ɔne no twe manso wɔ ayie no ho wɔn mmienu nyinaa nka mmom na wɔnyɛ baako nsie papa no na Sei na Ghanafoɔ binom adwene yɛ wɔn ɛfa Kumasi bio na yɛakɔ akɔhwɛ sɛ court no san dane asɛm no sei no afei Kumasi apatabɔ no mesan tete sɛ yɛsɛ wɔn san nyɛ ntɛntɛntɛm na wɔn san nka nsi wɔn nsa nka nsi na ahwɛ ayie no bɛba so yɛsɛ ahwɛ ayie no bɛba so nti mesan de mo bɛkɔ Kumasi bio na mebo ɛɛ dimpa Ma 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 ha kɔ yɛnya no wɔntwɛn me kakra bi na yɛnhwɛ sɛ yɛsɛ apata na wɔn san abɔ esi ebi a momfa mmɛdan wɔn mo fa yadeɛ ebekum wɔn nyinaa bɔ kapa hwɛ ntoma ne yɛtwa so ho hwɛ dadi lumba ntoma wei na ataadeɛ ni mimi deɛ nie wei wei na naka me me deɛ anaka me deɛ kura wɔn de abrɛ me nie so ho. Ɛna fitaa no fitaa no wɔ hɔ me fitaa no wɔn de aba ɔ meka sɛ lɔndrefoɔ no nto so wɔn ato awie aha wɔn to kama wɔn to yɛ a wɔn fa mmra nti wɔn sɛ dade lumba angelfoɔ yɛ deɛ akɔ yɛ akɔtɔ yɛ a ne nka ɛde nka ɛde ɛ ɛba abɛyɛ ne nyinaa wɔn wɔn atwa nyinaa kɔ mo ma kwasi mmra na yɛn hwɛ ɛɛ akwasi akɔ aba kwasi ɔpɔn the royal reporter kwasi akɔ aba. Medwo so Arabia mu GM. Ah, time a na wɔwɔ Kumaseɛ no, wofiri Daddy Lumba kurom hɔ ba abusuafie saa bɛɛ Kumaseɛ no, na ama nso ɛwɔ eh, Accra ɛyɛ High Court hɔ. Na yɛbu asɛm no wieɛ no ɔsɛ ayie no ma soɔ no, asan adane ama yɛse judge no se abusua no a bɛpa sɛ baako di bem no, wɔn bɛtua eh, 2 million Ghana cedis sɛ kane 20 billion. Ɛmbɔ 2 o'clock awie yɛ a na ɛmmaa yɛ a ayie no mmra so. Enti yɛse sɛ wɔn nsa nsa nka canopy no nyina hɔ ne yɛnhyehyɛ nkonnwa no bio a, ɛdeɛn na asi? Bɔ yɛn mu. Eh, GM, sɛ me ne wo kasa yi, nokorɛ baako, mafiri grounds hɔnom na mesan de m'ani akyerɛ hɔ biom. Na mmom no, eh, nkurɔfoɔ a mepɛɛ sɛ asɛm wɔ meka kyerɛ wɔn, obi koraa ɛyɛ abɔ me fon koraa to atwene. Wɔse saa asɛm wei no ɛfiri hefa? Na ɛyɛ asomdwoeɛ ne yɛmpɛ sɛ yɛbɛma no afa ne ntoma pa fira wɔ Ghana anaasɛ sɛn? Sɛ ɔkɔka sɛ de injunction wa grant injunction na wie na ɔsaa bɛka sɛ ɛfiri saa bere kɔpem 2 o'clock na bank bɛɛ koraa na bɛtumi ayi saa 2 million Ghana cedis no within the hours of saa 1 ne 12 ne 1 yi. Ebi ɔmbɛn na express. Afiri. GM, asɛm wei deɛ amanfoɔ se ɛhwehwe aso paa na amanfoɔ ɛbɔ ngye TV aba so papapapapa sɛ ɛkwan a mofa so kyerɛkyerɛ nsɛm no mu no ɛkame sɛ Kumase no ɛ wokyɛ mu mmiɛnsa mu mmienu ɛtie ngye TV sesei sɛ wopɛ news atie na wapɛ mu nkyerɛmu paa wesee deɛ a, ɛneɛ ɛngye TV. Ayi yɛ yɛ marketers yi koraa pieeɛ wɔn mo baa sɛ ɛyɛ nkran ha sɛ station biara ni hɔ baabiara efiri ɔkanhyi kantamanto kɔfa wanwan dwa ho filling stations adwa mu mmaa efiefie mu ɛne ɛne ɛngyina no aa. Ɛnokorɛ ɛnokorɛ mmea kora kɔɔ saa bam so sisi a no me phone no kora ɛyɛ adwuma ne sa na Deɛ amanfoɔ ka ne sɛ, sɛ nyɛ NGTV foɔ na ɛka saa asɛm yi a, anka wɔn ntie. Nanso nnipa bɛyɛ mmiɛnsa a me ne wɔn atwe nkɔmmɔ mmerɛ tie yi ara mu se, NGTV na aka deɛ a, wo ne hwan akɔka sɛ ɛnyɛ nokorɛ? Nanso kɔ wɔbɛka sɛ ka ɛnyɛ nokorɛ. Na asɛm wei deɛ, ne sisi ara na yɛrebɛka yi, sɛ kɔɔto agrante injunction a amanfoɔ tutu wɔn mpataa ne deɛ ɛkeka ho. Na ɛbaa no sɛ sisi ara no, kɔɔto no ara sɛ atwa ne ho aba abɛka sɛ, Afei deɛ 2 million Ghana cedis ɛmɔ 2 o'clock na wontuaeɛ a, ɛne ayie no ɛbɛtumi aba soɔ. Nanso anammɔn a ɛdi kan deɛ ne pam ɛden papapapapa. Asɛm no ɛkɔ sɛ yie no no. Ɛɛ, sɛsi a koraa no, berɛ mefiri hɔnom no, mpata ne atu, ɛnu bɛyɛ dunum deɛ na wɔatu afiri mu. Enti sɛ afei na wɔn nsa de akɔbobɔ hɔ deɛ a, ɛneɛ ɛɛ, sɛsi yɛ nneɛma nnɔmmienu no mmɔ. Nnɔmmienu no akyi no, yɛhyɛ tiefoɔ no bɔ sɛ nnɔnum, ɛɛ, yɛ Tirisam News no so no, neɛ aba no sɛ pata no bɔ hɔ, sɛ yɛtutuo, sɛ bia bɛka ho, ne nyinaa no no, yɛbɛma yɛ tiefoɔ atie. Nti sɛdeɛ wɔnya yɛn mu gyidie no no, Ɔmo nkɔ so ara na ɔmo ntwɛn yɛn na. Yoo Kwasi yɛda ase papapapapa yɛn nsɛm twerɛni ɛyɛ the royal reporter Akwasi Ɔpɔn ɔno nso ɛdeɛ no no nsɛm no baa na ɛba. Yes abusuafoɔ na Lumba na yie nsɛnsɛm no sei na nneɛma esi teɛ sesiaa yi yɛtwɛn ne yɛahwɛ sɛ Lumba abusua panyini ebenya 2 million de akɔto court hɔ anaasɛ onnya. Sɛ wanya a ɔkyena Lumba ayie no ɛbɛkɔ so. Sɛ onya nso deɛ a na ɛneɛ na sɛdeɛ judge aka sɛ February mu na wɔn nsan mmra court no wɔn bɛsan akɔ court na yɛde decision no abra. Yɛbɔ yɛka na yɛasan asi so biom sɛ yɛtwɛn yɛn anim sɛ tu abɔ wɔ Ghana yɛtwɛn ahwɛ information sɛ abusua panyini etumi nya saa sika no abusua panyini nsa ka saa sika no firi Lumba abusuafoɔ ɛne ne yere ne ne mma hɔ deɛ a yɛnim sɛ yere bɛba so no de ɛho ntoabɔ anaasɛ nkrabɔ nso ɛbɛbra wo ɛwɔ channel wei so. Ɛha ɛyɛ Ras Media GH. Subscribe na fa wo nsa esi adɔma no sɛdeɛ ɛbɛyɛ de video bi atom a wo nsa ɛbɛka bi. Bɔ mmɔdene nso na gya wo comment ɛwɔ comment section box soɔ na yɛhu sɛ wo ne yɛn ɛna wɔ ha. Kyerɛ w'adwen ɛwɔ deɛ ɛkɔ ɛwɔ Lumba na yie no ho. Makra mu nyinaa, until we meet again, adios.